Ensembi abetuto dwa wo chire ma chire se kamya kwaye se Odike ensem a wo de koto Yerepa FM bra na wo ye political show de afa Galamsey ho no entiye abase ekamya kwaye se Odike Galamsey ya wo ka de amanu na won kasa entia no ne hu ewo papa ye fise Galamsey sika no Odike edi bi papa eye eno nti Asante fo anase otumfo a se watna asem no so no onhwe na ofa Odike emfa mara kwanso papa eye ebise se kompa dia se wotu egudie na e bia 2% bia na 1% bi eko Odike ebutu yenko ti abrante bia na odi nchiremu ebrega na fo nanso so wafidie no so ma me kwanya no me kiremu ama wo ati ase se gold anasa agudie bi pie free ba bia na nanom ne tumi wo ho bio onu nti ensam no ba bia ase bi mu chechire di akọ na afa ya kwa ne ase owura no ase afra no Odike no okunto afa Galamsey hu no enya Galamsey hu no Odike no wo kunto kwa free hu Odike no ankasa Galamsey no odidi mu asem emo nche ne die mu na mwadena no agu no so na enemre mu kura afa kura de esemuti medieval age bi mo afa kura mu kura no esa a cake bi ne tetesem no na nanom kura mu ene ye banish obi constitutional era ntie no kura de ene eda baya ni krom hirin sun mekasa wo yi wuti itari no ana ate no wo kura amfa bibie ma ebra ye kanea sa post woto Odike to 80 esra wo ho enam nsa so ne ba word ba akokra Odike word wo free terry ba wa amfa bibie ama e ka asemi project am ye nyina am sa to so wasi ensia ga na de yen sekira asem no kan kira santima kan se wo so anya niye ade no wo man frɛ no na adwada wo ma frɛ no kra no wonko san se nipa nsam so mo twa ne so na mbuza nse no kokko so nso so kokko so de sabi ye wura no ofre no a obeba de abobbo bayi de abobbo abedure yi eto sei nananom se oyerepafo enya ye adwuma ye ansana o mabenu am kopie wo no wo che pa no o mo de ba no enye sa wo ba na asa onsa sense wo ho wa yi wanim de obi so wo mobo da bi enkomo eti sei avoid kamele nkia kese bi o sama na matia waboafo yo production team me kia on papa mpanyin nkuma etie nso so mede ahombrase kia o mu aja o platform ni de mpanyin tie station enti no ye ba bedru so na ye de ahombrase e de akasa ki se e yakonya kese enye obi a ne nya so ebegina so ofa amsa minya akonya ene otwetwe nkomo na ade ba kwa de bia mani ji hu no se uye radio adwuma no mani ame se ebi mu try se omo betia asem no ankasa enti some of your sister stations ni tutu omo ye rofo no ame se omo akura no audio no a free owura na ye friend Odike no ho no omo kura mu ntie bi because asem ne papa ne baabi amakai asem ne po no na waka no anopai pia on na ka me ba be fudu egina so asam no po no ene waka no edisi obi gina baabi no o ka se he bia nanano mu ne sabi sa wura no a se efra no Odike o se die no enya sabi twitwitwia sabi wono ne se ne ho ana nanano mu enya twitwitwi ena enye sabi nanano mu ene ne ka sa asam no fi se wakobo so sa amanfo bi ye Galamsey ubeka ya empo amra yewura butnapo mo mampanyidi tumi share nsa no omo be ye summit bi o Ken University ama yewura hiswa ya majesty ekura bo kokko eda na di pefe se na nanum bi hu bon Galamsey sensem no na wo obehu wo no obetwe waso wo ho enti nananum agitum prekope se bi wo mu nuanum bi ehu bon wo Galamsey no na wo Kumasi traditional council no mu hia ye no sabi mene wo ka say ono amekom hemfa ne tu Galamsey wo sabe kom yentu Galamsey wo amekom ba bia sabi mene wo ka say no manwra hene na nsa asi asabi da santa ye tu Galamsey wo ono nti esipai bantuma ba bia ne ho ye Galamsey wo bantuma
menyini se bantuma gold bi asifiri o baabi a bantuma hene te ho se bi o ye Galamsey wo ho ono de e den ya obenya nananu mu bi a wo mu wa chirichiri a o mu bebon wo nsa asem no nanso so wafidie no so ma me kwanya no me kira mu ama wo ati ase se gold anasa agudie bi pie firi baabi a nananu mu tumi wo ho bio ono nti ensam no baabi a se bi mu chekire di akọ na fa ya kwa ni ase owura no esi afra no Odike no okunto afa Galamsey hu no enya Galamsey hu no Odike no wo kunto afiri hu Odike no ankasa Galamsey no odidi mu wo yes Odike no ankasa baabi a eja dwemu akwadie aha sabi wudie wo ntaa ntwatron tu nipa so sa wadawruma because Odike didi mu a Odike wa tumra na ma kire sie che o producer no ma kwan a mema Galamsey fo mo ye mining no bi mema onipa miensa numbers a wonu Odike okokọ sesiro mu sika oh sani wase wa musika na nche se otu na ade no umpe ye friend say umpa wudi nejo ani ye chiriko kwa ye ni ma de aha nti wo se sabi mi ni board ye na so mi didi asonson won ne de wutumi kan je zo ni board ye me pa so wati ase na me no Odike ye nipa bi a ye mu bi no oye irrelevant oye irrelevant to yen ofa mame ma Odike mame ma no rundown ye me mame eye mpaboa adwuma kakra ansa no wo be wura wo adwuma mu enti ye mu bi ye ni Odike pa nya ni personal asam wo de yen no asam na ba but you see so obi carry asam no sometimes no wo hwe message no wo hwe messenger no uyi messenger ni si nchen a eya na enye yi messenger no ni message no ekobom sabi me o ka say sabi kuro hine sabi ordinato yisu a wo twa na dapa na meboa o kan o kan say ofi tari ba wa fa bibi ama na wono no na brabo no wono bi na mesu mebe sane a kire wo no wonim so Odike no wono ankasa eye tribute man ho so wo Odike ona hui wono ya dabai yes esi dabai mo medawase wo mo ye mpabo adwuma me siwa no Odike ye adwuma me pato wati ase itio panyi ba ko me pese me boni ya no pai na yire metim di number ma na wo ne na kasa no so ye mpabo adwuma panyi pa do obedi skula ukrom ha na oban asa pja no ko baabi no so ne yire ka ho bi no mu ye mpabo adwuma asema amekan obi a oni bia 98 97 asem na amekan Odike ye mpabo adwuma a onya sika kakra o mema na battery so a odi kwaguro medamase odi kwaguro medamase ene kabae sata mo mo no mo ye mpabo adwuma no Odike ena na tabi wapagya pa na abrofo no wo mo de nuoma ne ba o mo de bra mo on credit sata na gidi o ho abrofo no mo diga e de nuoma ne bra wo mo wo de kwaguro medamase e ma kabae no no a ekotena ase mo ye nkrata ase wo wu ye de koma abrofo no so abusia ha aya attention TV eso mamenka wo se woni mi edin hyiade a subscribe to the YouTube channel, follow on Facebook, like, comment and also share. Abusia University Foundation so na so ya se na de dwumedi eso mo e attention TV eso ha anya de mu ebesi yakra